The president, the patch of the Anna George. Anna George, can was the money. Then the home. Yo, Nana, that's it. And it's now Edema a year, Abuontemhene, a year for any year I have na Hoyina. Yera, MIA, a year or Hene, where Brana, a year or Hene, Dada, Anna, or Teso, a free, and so on. Now, or Hene for Bayelo, or Bo, a year, and the Frey, say, Obia, what was I see, say, receipt, po, and a whole ever soa. For receipt, was I saying, if I mention ye asombre edemano ede yensase ede krata ekoi na okonso a okọ register area 900 cities ede the snap actually ekoi 1004 actually ekoi 1005 registration na ebe krata nyina mu no ebre se mo san bo dwa efre ye yo ka kire ye say ohwe nsase ni nyina mu no obiara wata asase wo ye Abuontemhene biara no krata no endi mu nti yewura ma no tumi sɛ ɛwɔ sɛ ɔsan tɔn yɛ nsase ne nyinaa ɛfoforo nti ɛwɔ boa a ɔde ato so a na ɛwɔ sɛ yɛkɔkɔ tua yɛsɛ ehu yɛn sɛ nokura ni ɛɛden san sɛ ɔhene a na ɔte so a ɔkɔ no krataa mu no na odi mu a ɔde adeɛ ma wa a na edi mu nti yɛn a yɛafa kwampa so atɔ saa krataa yɛte hɔ nom no yɛdi fɔ a ɛwɔ sɛ yɛsan kɔ tua asase no ɛboɔ ɛfoforo bio. Ntina enya ho bibi emfama ye asem no nam so ema eye ebre semu ye de beda na hema na otu eye na nanom be ba nan ebetena asem so se one ye ne yewura enta so enka e waso bie kwan so ye ne yewura etena ase enka no osan kan se ye de asem na be na de a ebo na oje no wasan tum kura bio enti ai ma eye de na de o se de san de asem no eba na hema ho Nana hima so nam so etu eye badwafo nananom wo bantuma ema ne ye nana ekosia wo ye bantuma eda ekosia no nananom mai kwan se omo de adese de to ye nana Abuontemhene se omo sre akoma kwan na ye na ato cement aku ho na eye bo no ma bo ayekoso no akoma enkonko ye na ntu committee international na akoma ka asem no wo sikasem e wa akire nana Abuontemhene kan se onti ase omo de asem na hye de na ofimi no so na atumi no so ye koi na Abuontemhene ama omo sa de hye de prince so ye koi na Abuontemhene ama ye sa de asem no be dan ye na hema se ne akodu ni nti ye sre no kwampa biara na o se ye fa so ne ye sre na Abuontemhene eni ye ntimi tena se e wasudwe kwan so no ankonyo na so do se da ene se ye de na so abewie wo ye ewura enimi ti ye de ade se de na ba to ewura enimi say ya ti Abuontemhene sebi ye nye funzo bia se boto asase na so be afini na na say all my construction work nkoso uti ufia e wo so be tu ezika foforo wo asase na se won ye ya e no so e wo ko e wo so be ni na no be kan se what you do later so a e wo sika e wo so do kan we any how ye dey beto I be a obo 500 cities 500 million 200 million we 60 million 120 million we no nyina ye bo a ode ato asase na e wo so ye ntia na na se ko ba ye ni hwehwe mu a oye e fa asase bi se ye o se enyo obi asi bi asi ba bia enyo so obi afa kwan bi so a wa yan asase enya kwan pa so enye de na ye ntia na emo kwan pa biara na o so fa na ye nsase a ye kura na funzo bia ni so no anka o ma ye kwan na ye nko so enye eduma no na na se onti ase we ni yesu a ye de ba beda ye wura se onti na onka bi mai ana Asem ni se ababo fa na Abuontemhene say the buy for chamber ye buy ye ho na ye boy chief from na hima ho ba say na Abuontemhene ensanse ni ye hwe na ye tie afani nyina nti ye di kan ne buy no e perifo buy e be ka sense no na Abuontemhene buy o mo ye registration o mo twia ama wasa bo mi so mo twia nti ehwe na ye kan ne ana yi na trede na approach akola ana na bole ana ba for chiam ba ko se yiri kan kene na Abuontemhene hia awde ye ne ni siesi ye kan na abusho de nye gro so mu ba ye dom mu de ba na do so nti ne esi o pese be ni nti ene ne kan yi committee no ko on
omudi kan ko onkoya mo se amaka ade ka se still amonko na mo de ni hia na mo de ni kasa tubu ba ho ana na ayuba chelo ka se still ade ko na se na ba wa enti ke na ba wo na ke yɛmfa ne nka ho yɛmfa nto n'anim ne na Abuontemhene nhyia ɛno na ba mo mpanyinfoɔ ba yɛ ka kyerɛ sɛ afe na ba wa atukwa wɔte na ɛkyɛ ɔba nti komunya mbɛ kakra fa ma yɛ baafo nso ba yɛ mea me de kɔto baafo anim ɛfrɛ mpanyinfoɔ yi ɛde ho ba hɔ ama baafo ka kyerɛ so afe na ɔso aba nti komunya brɛ na nka asɛm yɛ obi ya na ɛhwɛ na ɔmfa Abuontemhene nka saa de kɔsi yɛ Adar ma said I don't continue for the church of the neighborhood. So if the man Abuontemhene, so he said a branch can answer and need the pope to win the church of England. So Muntina and to me, and some a branch can enter. Every day Abuontemhene Krata say you can not Ubia or Abuontemhene. Young announcement, no beer and final Krata, Emra, nomination for verification and that mention that there was a year or Jimmy Cordero, Emma, or no monkey, Eddie, or Monkrata. Enna, if you know so, I am emergency on the family. Nipa mpemiensa hangochi adiasa 3,830 ena omudi omkrata abreme amama hwehwem onu mudu gonu mama onu krata omudi ye wanu ena corporate entities omo companies asori ni de kika ho omusu ye adiasa one so a register. One so a year. Now, one more I can do one man, one more compromise. Now, what do you chat about the millions? Me, she me too severe and town planner and a family penny for names as no sooner. No more corruption. A share so she said. Ira my mecha said a share soon shares baby or her a committee in some almost say on ma be a pie and yet no. Na say initial so what's assassin at the ye at the crime and now it is say an answer assassin back on me by the men said they would give him a year Abuontemhene that Nanaka to be assassin back on to me to my idea and paper at night. A big deal. It is a mobile register, and none a mammy who said was assassin. A young one would na at the ye, and I said it say. Na say the news answer Sevilla, town planner, and then penny for you every 2 car on home so register. And she may say, Upia intia first 900 said your mocker. And I mean, who said, Sevilla for no man feeding ground with and no crown no. There be a no come with 3,000 cities. If you have any payments, no matter. Not yet the cock. The Yomuka no make 3,000 more, 900 no so. I will say a man town plan and so you need the account. International say and so no make the court 1,500. And I mean say, why would you know so a yeno? Said there me or in that and see jar Abuontemhene a mammy. Why ye? When I'm quite one of him would be die. What they on paper no. Why ye tell or ye planning no come up. I would call a man, but one man assassin so. Now, maybe by me who said, assassin one titini. Inti I was said, Messiah a year no for. A year from your say, put a person may say reason now. Inti said, ye reason now. And no sooner board in fire service, police for town planners, surveyor, probably ambulance. Omuna will be a bar, I was said. In name on a cassette. It's a answer no allocation paper.
I was said, Uchia, 15,000. Namikima, Sanko, we are making. Now, how much me I get, I'm a Muso, Ukia, and a location. They are also not in Hassa, a year reason in Nunso, and they say, in the name said block numbers on the chum. A university, you use street names. Inti Ubia was a block name. I was said, Mrs. Sanomount. Inti Saskana Orkan, a 15,000 and a year. Binkano baby, I said, why, the OD menu, Kokudia, a tone assassin, I shall be that in tone be assassin. Ubia assassin betray, a cata pa, a gasson. Make my sister no aman. Nemo one more Mujina Hen. Nipa 3,860. Omon come. Ubia what day or Nipipa upper my name. Ama Mashim, I'm going to say a yen. And no dear, my sister Crata no aman. As you see, I never be brave upon Taman, said the maker. A homo bro in pimp me and son. Ah, on the puta Crata pie on the young. No one more extra hand. One no, Emma, and found Crata and Pobation said the council of information. Minton, Ubia, Sassia, Cocubia, a Tomano, that Miami by Minton Sassia. Minton Sassia, and my Peggy, dear, I could not dear meaning say again to us all. Dear, no way, dear, the papa moon to us. And she can't know what can answer. Na me ba ya me so de oye bi ama she mintimi nyesa bera en cancer na what the ujira ewreni ko ego o ma bono o ma ka 150 no o ma ka 200 o ma ka 500 nti ebia no ma o no ma ka 500 150 na no waka enye ma dance ma ho na ko ese wan ka no we ewreni o mu bia chichini 15,150 no mo kan kran obi o ba o pa mani mu a o kan na sem kyeremia menim se eno ena ka wo se ye de eko ye duma se bi afo ne o mu aka ne na no ndi abi so obi o ba o kan na sem a na unun se 150 onya mitimiti suma nemu obi o hon sa eti se onum pani o happy waje asase no ato ho since 1999 onya so hwe nsasi ye di ma o se sisi ko ato ntino ye na sidan na ekrono enumai waje ato mfie aduonu ene ekyireni unko so kra eno na mama o lete se me ye re-entry nso kra no omo etimi abamanu no omo ba me no mo kan obi wa no magene 10,000 and I said we try your heart in obi enu imagine 50,000 obi enu na bantman so mo ko en ko season bantman no so de ko en se mi o ha na omo landlords association omo premier letter no e da omo de ba en na ye ni yewra ye o kekos na omo maame letter no omo maame nansa se Misha Landlords Association na nsema o no ne me omo ma me ne me mpani ko me hwehwe o no na ye omo ma me nansa pe me penhia o no omo anche ba bi kra me nhia o no letter no so mo de brem no omo copy regional police officer district police officer and a PIC police officer and a judge in a princess in almost a copy on it. Omo de buy no. Let me say, what sound in the economy of peoples? You buy not letter in the match. No more man or hidden letter. Say, or no moonshine. No more man and son. And he make all the independent women and each of my nephew, Sukrahina. Yes, ya. One fashion. Into me, Ohana. A year country almost a 2 nipa. A barman may say. Landlords Association, Omako, Nana Asantehene, a Hopeti, Omadis, the opportunity in some person. In the country for a uniform son, Omubon,
sɛ ɔmo mmra na ɔmo mmɛhwɛ na mene ɔmo nhyia na saa da no nso na ɛyɛ da a metena ase nti ɔmo bɛto ɔmo nyinaa nti ɔmo bɛto ɔmo nyinaa ɛna ɔmo de ɔmo asɛm ɛto ɔmo anim no ɛto nkyɛn mu na nkyɛn ne sɛ ɔmo de etu ɔmo sɛ ɔmo tie asɛ ɔmo bɛhwɛ ɔmo facilitate yɛn no yɛn hyɛ mu no nti ɔmo ntena asɛm no mu bi na ɔmo to ɔmo anim country for na ɔmo ɛbaayɛ na ɔmo ɛhwɛ krata no ɔmo yɛ sɛ ɔmo ayɛ anyamɔ nti no ɔno mpamkyɛw sɛ mo frɛ ɔhene sɛ ɔne mo nhyia mo ma ne nansa mo ni saa twene no nkɛyɛ adesrɛdeɛ nti ɔmo mpamkyɛw nti ɔmo pamkyɛw na mene ɔmo nhyia mu no mesa kyerɛ ɔnom deɛ nti a ɛhia sɛ yɛyɛ saa radio ne no mebaa mehu sɛ ɔhene odi mene no wan nsase no nyɛ ɔno na ɔkyekyee obi ɛsɔre a na ɔkyekye ne fa nfa planning scheme no obi ebinom asi adae asisi asieɛ baabi a yɛtu asi ɔsɛ adi bɛyɛ edwa ɛnum nyinaa no nkurɔfoɔ akɔsisi adae wɔ hɔ ebi deɛ sisi kaapa mu baabi bebree nsuom asisi ameka sɛ asuo kɛseɛ baako da wɔ aboabo obi akɔsi no asi dae asi baabi a wɔtu wɔsi no no ɛso ama nsuo aboabo no na enya kwankɔ nti nyɛ na mekɔpɛ machine ɛma yɛtu ɛkwae kakra ma nsuo no nya akɔkɔɛ nti ɛno no nyinaa no kyerɛ sɛ wɔ sɛ yɛyɛ saa reason no mekyerɛ ɔno mu ma dodoɔ no akyerɛ sɛ mo bɛ register ma mene ɔmu gu sɛ a yɛyɛ ɛho adwuma na ɛno ɛna ɛbɛyɛ na ɔtwe ni yohana lɔya obribɔ ahe ɛkyerɛ me ɔno nso kyerɛ me a asɛm koro yi a sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo ne me hyia mmra catering rest house wahyɛ da na saa krata no a ɔde brɛ me no sɛ bebro sɛ bɛso mirror no wakɔpi yewura sɛ the occupant of the golden stool ɔmo akɔma no kɔpi ɛna wama all police ayi bia wɔwɔ kurom ha efiri regional police commander ebesi twɛyi ase wama ɔno nyinaa bi sɛ yɛn nyinaa no sɛ bebro yewura ɛka ho sɛ yɛn nyinaa yɛmmra kurom so catering rest house saa da no a wɔde ahyɛ no na yɛmɛhyia no na yɛnka mene Abuontemhene Landlords Associations tumi de mu ɛno de kɔma no ne sɛ yɛwura ɛde asase no ɛhyɛ me nsa no ɛne sɛ obi a waregister na obi a watɔ asase wɔ kurom hɔ sɛ ɔyɛ ankorankora anaa wɔyɛ adwuma ɔno ɛna mene ne nhyia na yɛnka nsase no asɛm Abuontemhene Landlords Association ɔmo ni asase baako sei ɛwɔ Abuontemhene a ɛhia sɛ mene ɔmo hyia ka asase ho asɛm ɔmo individual members no deɛ ɔmo obi ɔmo nso na emu 3,860 abɛ register no nti deɛ wɔn aka no mentu me office mu mote hɔ ɛyɛ deɛ a mensa me sorry na wɔn aka ho mpɔ de me bɔ no deɛ yɛ yie memra crazy de sɛ catering rest house na me mehyia mo ɛdeɛ na yɛkeka nti saa na ɛkyɛ bi na anakyɛ mo ɛne mo bo ahyia ɛkyerɛkyerɛ mo sɛ deɛ wɔka kyerɛ mo nana yiw na ɛno mu baby ɔka sɛ yɛde letter akɔma ɛyɛ police commander ne ahyɛasa na asɛm ne bɔbɔ ba no nka dɔm no yɛ sɛ yɛbɛyɛ demonstration na yɛnim deɛ na ɛbɛfiri mu aba nti na yɛpɛɛ also kyerɛ mu sɛ sɛ ɔyɛ rezoning sɛ na nsɛ nam sɛ ɔsi block nyinaa no atwam street numbers na bi sisi kɔn mu ɔsi kyerɛ mu nyinaa kyerɛ mu saa ɔkɔ na ewura pɛ nana ɔkan na ɔsɔ kan yɛ ɔkan yɛwura neɛ yɛnim sɛ saa ɛyɛ ɛhɔnom no ɛda aban mu aban aregister ɛyɛ Abuontemhene sɛ ɔde wasase kɔ aban mu kɔ register ɔmo gye tom street name ni bibia na ɛde geta no ɔmo ayɛ enti dodoɔ naa ɛwɔ ɛyɛ plan so a ɛda aban mu rezoning ne ɛyɛ bia baby a ɔtete hɔ sɛ fire service bia ɛyɛ school bia ɛyɛ yɛsi yɛnsi ɛnɔ kwan
So obi asiden asikwan wasi asieye wasi maka yensi no kwan se sai di dwuma manini na ebo obi a ne de genuinely ensi kwan bone so eye plot a watete a kwa bankore se yeye on my kwan na yenye dwuma eno no abobo se uti mu dada e wosika wo se utua nti ba poma na onto na ntuo e wo krom bi mo se wo hwehwe ego no ba okrata e hosam ni ho no koye adwuma na de asem ho de ogusu e ni huduma onye sa de mai nti wo ye adwuma no the langas e bi akire e be fa ye onyema e ka nyina what is so high me langas me sebeya ene town planner na kwa mu na udina me chame ene ma kopia ena fe rumu wa mpemfo mrantie minu bia won ka won sitimi onunim insase no so yi ena mema onum ekwane nam insase no so se yenhwe se obi a o me register yi onye dima na umum sa nipa 3000 ya make any omo nyina mama mo nkraja mo de omo nyina yo na bi ya ni so da Abuontemhene and approved layout your Alba and approved layout your Alba in was so what are the final approval layout to go on that what are so by the layout me buy not approved layout or na eno na make say krata so de e kama pa nanso wanko district assembly wa amoma me fa administration so all right enti no was what was a branch and say or said approved layout ya kwa plans are register or approved layout to be all say be plan ya approval layout for pass say kola say da go was Abuontemhene approved layout no fabra peja fa command won so far there a branch so yo so bra yo na fabra peja yo nipa no a Abuontemhene ba ya won ye krata ma wo mo no yo mon list wo mo nyina ne wo mo krata bi e wo bia yo mon fabra peja yo ya ma so be amehwe yo so be amehwe yo ya plot bi bia wo bia de wo dada no se wo mo wo na wo so dada yo na Abuontemhene empeso ya yo na me hu yo se eni so na ebi afi na onu so ya na me hu do ye yo just say ja exercise bi am wo mo fa de bra me ye yo also fa de wo ne nipa no nyina mo register wo mo nyina na me hu o so 2% o se da peja na Abuontemhene fa wo layout no a but you have come na peja ene àwọn so di àwọn no wọ́n come na peja ene then the power say be na Abuontemhene so go register wo no o mo nyina for di wọ́n tún de wọ́n na peja ene na say be na peja ene ko wọ́n sa so hwe layout mo say be the city say o mo nyina do be a sisi a e wa pa o de pe na ni na mo so ni na ba so di Zemi. If you have got a catch up with me, and then you come and have it. Why? I don't know. So was a dinner to my office. Now, maybe I'll be down and say, maybe I will say, it's a queer move. No one will among children. So, we have a reading and the council. So, the poor person will have a back. We are over them. So, the people are not deciding to bro. What's it? What's it? Yo. Yo. Abuontemhene family layout no beto ye no. Yo. Emra peja hene. Yo. Me
Nana no so one fan crata na just layout I was here approve no. Yo. Let's nipa what say wo mo so a yenye wo mu nyina di na fabra Pejahene. So we do Jordan. So we do Jordan Pejahene but o layout was here approve no. Omo na Pejahene. And omo so sabe mo so dia mo fo na Pejahene. Na mo so aso mo register wo mo na sabe. Say papa wo no. The so nyina di fa na Pejahene. E do Jordan na ni ya so wo. Wednesday. Yo. So the brother, the Wukuada, no one was to be a Sinano, no more go. The other resident is as a student in City. What's the two? Now, say, time to call here, so they prove you in our head. Papa, so, for now, so, we're going to really know you are something to you. Woman see what does no agent, Omunadia brought to an area. Somebody did not baby, and one said, "Home that are so here, allocation, no, and for us, as I say, I'm part of us, and had that, we had that, I don't that. So, this is called the real chance in our only now. Say, I'm on you know, sister say, no more than woman so by your kind of smoke your way, maybe. Be my one up in the Indian Universe. So now, very man, the will be also. You are so be a my yard, and so be a city. No judge may be I. Ma will be a couple of us in your papa. Now, Papa should have been in Norway. The two very much, just like, which is a very sad to so. What's a book? Na pe travel no da eye e best one be ready e bet me akọ. Zone. Na so be as no to ma. Da do do bet me wi. Zone. Ya ka to se bia wo se e be ko me. Zone. Ya be ko. So going very na no wi, no answer me o be da. O bet me da akọ. Na answer